Dumasa TV eso media ne Amaboatma Georgina nene ye bedin komo pa isane se enra na ye ema eda enra da da na wo se ema eni jipan fi se ye da pon kese edema ema nti ene menya menana hima ebi wa hemfie ha menene ba bedin komo afa ema ho se ne ema ye so won faso ewo ema emema abrabom anase abrabom me se ne ema ehohia ewo abrabom epa nana hima me mo akwa ba edeba Dumasa TV eso ya me die obapa medini na na afie ntwa na Dumasa hima na chiame nana hima akwa ba bio ya me die nana endra da na ye ema da pokese pa de ma ema nti ne bisa se ema ye so won faso ewo abrabom pa na me da se de din kan machia ahwefo wo ma ya jebre etnasi na o matie ya hwe na machia miranu na mankwa akodoma babio one na brewa na ade ase benefise mantwiwa wotoso mienu semfie Dumasa hene ne semfie Dumasa hema enam se na enra eye emada da pon na pa eye wiase nyina na enye ye my Ghana nti no mefa kwanya weso na maboma nyina abaso kese pa medase ewo wasembisa Emma yaso won faso bebre esansa wo hwe adebo kran fiti ase a ye na Adam ene di kan ma ye hu se Emma so won faso esansa onyankopon bo no no onyame anan hinta sembi adi ankyere ne se oba bi wo ba bi a wokofa na ba na eye dan na Adam na hu se ohia obi ka no na mra onyankopon so bo wo ba ka Adam ho Adam amprehwe bi mu enu ti adanse pefe se ema ye sombo e wa abrabom yo nana medase nti nana ye hwe pa ema no ya sede pa enesen e wa abrabom mu ya sede e wo se oba bia e ye wa abrabom ankasa enesen yo ema sede e ya hodo bebre na nso se ye fa ne ye dada setenam ana ye fa ne ya ware mu a ema ye mema sasoafo efia wo ba anim no efie ni jija se obi wura fie bi mu na oba ani fie ho a nipa ni timika ni straight afia de wo hwa wo ba antia esanse se wo ba ka be ma ho wa abrabom e wo fitinam e wo ade bi a be ma ya be ma no oyemua oba nka be ma ho amre bia no be ma no otosini e wo ba bi ye hwe ya batetiem be ma be sori ahomache obekwa adwuma ebi bebe fie anadwo enkura be free school aba hwan ne ne netena fie na wo de hwe se asetena mu ne ntetie mu kura no emma kura chafa kese pa fi se akola free school bo no maami wo fie akosi anwumra ne papa beba enti maami ne nani di akola na chi ehwe de ekọ ene de ba no ntina asante wo kasa bi se akola bia ya akola boni ya yenka so papa antiti ne yi eso maami antiti ne yi esanse ma ye di akotene ewo mema asetenam efa ya ware mpo ene ye daadaa asetenam na kana ene kura no wura adwuma bi mu a na be hu so ba wo mu a na oba no prapra ana wo pepa na so na ntesa ene emre na ekọ no ema so mfaso no ahyeta wo ba bia ene obe wura adwuma bi no oba kama no wote office na no sunyan east MP original parliament hwe brofo anu wo kan krofo sire ni enso mehwe tumi a na di akira na eba na eye me oba eye manwa ho a yesanse hwe parliament emema dodo egu ho ani ntini wo ma yefu soso wo ma ni mo nyamfo yakosu dodo akiri na ko oba mpo de emre bi atwa munki yese ne wan kan ne kwa na mentwa na yese oba akọ ni kwa senke de oba akọ school oba nya fia de na mema na enko school no sa pepepe se wati ase enu nti ye hwe sadie ya maami si sorry gina kokoduro so e wo parliament na maami si kasaye me e wona me hwe o enya brofo de enya ye kasa brofo yi obi kurum kasa ne yesu obi a so busua obi a sadie tie bia wonya sadie wo pe na ya hwe wo ba no yesi ni mfie kura wosua akokoduro enne e ma yenya
yenyini timi da ye ho adi e wo no ma bi mu nti ma de emfa so de ebi wo yeso bebre e wo ade bia ne ye e ma emfa so wo yeso bebre nana medasi na ukase muka se ye di wura wawe mu kakra ukase oba eye be ma se so boafo ti se ye di wura wawe ma awawe mu pa no ke wo so oba e die na oba e wo so ye e de boa ne kunu wa wawe mu pa yo medasi bebre ene no yenhye danyi yi asade bi ma ema kane ne de na ye ka bibi se obi ye housewife sa housewife no wote fie fra no pa kosi enwumre efie ntoto ye nko a nanso enne emre ne kwa emre ne ko no ema ne ye ne ayatena se hu se ye ka se ye jai ni nyina bɔ mema so a enwie peye na sinto aba baabi fi se ne ani bia ba kodrum pempenso bi se oba tan bi wo ma enum ensia kora oba no epemu no opese ma ya ni nyina ko school no mu nyina benya dibre na ya nhwa ade enne sede oman eni wi asimpo emu ensem ne si akoye usu be gyan ni nyina bo wukunu so na wukunu tue school fees o maska ko school oye we ya sebi emwa intine oba esiesie fie na oba ya ntoto ye no ema sa bo ye ho so eye adwuma e de boa mema ne se be ya se be ma na anyi amampo a ne manti oba ne betimi ampoa entina no ye nhye da nyi nnwuma nsi ho mama na so ye hwe fie ade yo pa ade a eye ma adwuma se oba wotena se ma kunu fa paraye na wo wana mu fie na kunu fa blanche na okutwe adwaya no kwasem na ani ya nyenyan ye efie a wotim ne mantem de be kan se wo anya ntete eno die ye yi ni se ye ma adwuma na emum eno no da nchen no so a e wo se wo ye oba a wo bo ho so na wo do so wo kunu asan enam ba bia mo pese mo de mo ma ekodunti na ma mema ne bi wo kwa se wo ware wo mo pese oba na obeye adwuma o pese oba no ye de etine fie ne no so ye se be ma ware oba e wo se oba no etine fie abreko oba no nya adwuma na mi sua hunu mu ne madwen no enye esanse sabi empanyi se from enti hoda meka ne se ebia na obi wosika be ma no wo hwe ne ho a obetimi ahwe ne yira hwe ne ma enti hu nya se ne yire obe ha ne ho bebre obe afroka osole ahomache okọ oba be ma bi sika enti wo mpene sa na me bisa wo be ma no obetena oba ne nkyenya koduru mfisi bibia timisi yare ama wo timi ba enti sa oba no wa ma wo so na wo ma wo kunu tena wose tena fie ni ya wode na ochina bi be ma no yare ebo no ana wo china bi wo wo be fa be ma na ono wo masabre mu gina brewe enti menko ade enye ma me se wo ba se de wo kunu asie nya ne ho akoduru bia no wo yi wo ba wo betena fie ena nye school nko ana ma wo ba wo de ye adwuma wo yi wo ba udwetere kitua bia se ma akra de udwetere no so de wo benya bia bo ho so na fata wo kunachi o mada achinti jo ma endra na ye women's day nti na de edi nkomo afa ma ho pass se ye di wura awawe mu no efise oba bedi mu a na awawe nso ye de eka ho na ma ye nhwe awawe mu no so ye de oba eye se oba se wukunu pon adwuma obeka che okun so no anko 7 no ho ana so oba bu ho a se bi wano aduane ani kuno aba no na oda ho osimi wura waduane sigalo ho wa akofa wa ade ne di eye so oba ware for be sa ade na da se on se kane no kane tetene ya nananom mo penso na o mo hyeda yi dwumadie ema wo mu sa bra ne be bi ko ware ya bi kura me ka se wa do ne kokko awie wo ne me enhwesofo na ye ho adwuma enti se wo ko ware no oba ne be fia oba no oni dwumadie bia ebro wo so se wontimi nhwe wo kunu nsiase na ye nhwe ade oba bi ye nurse ni ni kunu kira ade ebi ko oba no be ko night be ma na so pon school wa ba fie oba eboaboa no ho akọ night waye aduane waye ne kama odi asi baby kama ede ne seya di esei be ma ne betua na mo na ono akofa na aduane
sɛ ne pɛpɛɛpɛ mu yɛ deɛ ɔbaa ɛna wɔsɛ ɔde aduane si ne kunu table so ɔbaa na wɔsɔ hwie nsuo ma ne kunu dwaleɛ nanso yɛnhwɛ ne emere kwa emere kɔ yɛ ɛna mɛma ne mɛ nyinaa yɛ kyɛ ne pɛ so what you must see a man and mɛma nyinaa ne yɛ kyɛ ne pɛ ɛna man kronkronkronkron na wɔ esu bi sɛ me ba kɔ university kora ne kunu nko antua hostel fee ɔno nko antua school fees ɔno nko ani dwama akola no bɛma betua hostel fee ɔba betua fees enti na kora no mɛma ne kora nya ɛno ho ntiase because ma hu sɛ maa no yɛ boa wɔ mo kwan bebree ɛso sa yo na wodi wano esi wo eye Women's Day na endra na ye di na di efutuo pa na wodi bema ema me da se efutuo a me de bema ema ne se ema ye moye ho so fi se oba wo mu a eye oba bi wo ho a de oka ne se na nko school nanso ye die anti school se wo yi wo ba na wo ye wadwen se wo bebo wo so wo mra e bia na wo maame na wo papa nya akwanyafo anko school wo betimi aye bibi enu nti mesere mi nuanom ma se ye bebo ye ho so ne yama eno ma pa onyankopon bo ye wodi due ye mu no atimi apie oba wa ama wo so na wo te fa ako wo nim bibi ya kura wo bi nhu ndi ampa ena yedi enso na medi ka se enti so ya wie maame akua donko na me akua donko anko school da enso wodi ni nim die wura akua yom maame ne baji di no opre yimpo se ko bedi Ghana mampanyini ne di ni eduru akiri ni nyina ye se obo ne ho so ti mesire mi nuanom ma se nra ye di World Women's Day no ene obia mo ne ho so obia sorry na ye nta ye kunu no achi na baabi a ye pese ye makura koduru o muntimi koduru sanse mpanyin se oba ko wele dura egu ye abusuafo sene afutu a ye nana edema ese obaabi a wo kwa mo abon ho so sene be ya de baabi a pese okoduru abrabo mo no oba koduru ho ye mfensi ye twa ye ho aba ye ba ye besa atoa so aha eye Dumasa TV. Hi guys, how are you? I think as I grow each and every day, there are so many things that I learn every day. I'm learning forgiveness. I'm learning to let go. I'm learning to enjoy people for who they are. I'm learning to appreciate all the good things that keeps happening every day. But you know one thing that I think I can never let go is that I do not forgive on. If you ever speak disgustingly about my mother, if you ever passed or have passed any sort of comment concerning my mother, I don't care about who you are. I promise you, we know, till death do us apart. You know, they'll be like, oh, I went to church, they said my mom is a witch, and you believed it. The woman who carried you for 9 months is being accused of being a witch. And you believed it, and because of that, you don't talk to your mother. Are you serious? Me, if you ever pass any comments concerning my mother, I'm promising you one thing, till death do us apart. I can forgive everything. So I don't like people who disrespect their mothers. I don't like people who don't treat their mothers like eggs. I don't like them. You're coming to disrespect the woman who carried me for 9 months. And you want me to walk around pretending like all is well. You that didn't carry me for 9 months, you think you matter. In the grand scheme of things, you think you matter, eh? Let me say it again. If you ever happen to pass a comment about my mother, till death do us apart. So what's it? I'm not your friend, and I don't care about who you are. Whether you're a friend, whether you're a family member. Hey. Hi guys, how are you? I think as I grow each and every day, there are so many things that I learn every day. I'm learning forgiveness. I'm learning to let go. I'm learning to enjoy people for who they are. I'm learning to appreciate all the good things that keeps happening every day.
But you know one thing that I think I can never let go is that I do not forgive on. If you ever speak disgustingly about my mother, if you ever passed or have passed any sort of comment concerning my mother, I don't care about who you are. I promise you, till death do us apart. They'll be like, oh, I went to church. They said my mom is a witch, and you believed it. The woman who carried you for 9 months is being accused of being a witch, and you believed it, and because of that, you don't talk to your mother. Are you serious? Me, if you ever pass any comment concerning my mother, I'm promising you one thing: till death do us apart. I can forgive everything. So I don't like people who disrespect their mothers. I don't like people who don't treat their mothers like eggs. I don't like them. You're coming to disrespect the woman who carried me for 9 months. And you want me to walk around pretending like all is well. You that didn't carry me for 9 months, you think you matter. In the grand scheme of things, you think you matter, eh? Let me say it again. If you ever happen to pass a comment about my mother, till death do us apart. So what? I'm not your friend, and I don't care about who you are. Whether you're a friend, whether you're a family member. Ebusiafo enne Benedicta kafa ensema wo de beto media no so efa ne maame ho na no ne di nkan kohwe ya se air trending na sene na nahema eda so ewo studio haidie menene ba bedin komo afa ensema Benedicta kafa ede abeto social media yi so enne ya se air trend pa efa ne maame ho nana we de eye Kumawood actress as se wasan ya TikTok as the TikTok pa de odi na agro ho pa ni social media yusuna nsem bi no de abeto abonten afa ne maame ho na ye be kɔ ne nsem no so no obatan ene hwan ye ka so bi ye obatan a nana wo ye hwan medase onyame awde bomu no wode no ma bi ebe ye ahyensode eto be ma no wo bantem saa no ma no onyame de due nipa mu enya niso enu nti na ma oba edanson ma ye kasa wo baatan a eyi obi se wo ye baatan na saa no ma no oba ebi nnimu no oyo oba de nanso na tan no na ensoso esanse obi a wo ye baatan bi eno a wo benyam wo koyi ni baaguo obi kura time wo no de rubber achichira akora no wo saa nipa no nya baatan obi nso so de ne se wawo akora na beto asase so de nanso se obedi o sa obenu sa obehyew sa obeye den enya na sem sa nipa no ye ka abatan a wonka ho wo ba su a wo de ba ye ne de wo ye oba nanso unyume wo mu no enkyere se wo ye obatan ne wo bi a nani ku ne ma ho obatan ne wo bi a wo tutu na namon pepepepe mana sede nyina kyere se wei oba ya wo kwedi oyo oba na oyo obatan ne ba bedidi a emponi kunu nyaaya eye na sede se obeye wo wonsun owo abadaye ono ene obatan jo nana watch the mom yati send your obatan SB ye pa na Kumawood actress ne nsema okanya ne se obi obeka setia ne maame no se nipa na nya de wode ne ho beche ne da ntimi bisa se eye se nipa wo no obi edili eye se nipa ne fumo kwa na obeka setia ne maame ana enya kura minim de beba ewo se wano tra wo bi na kwa ne maame sebe maame ne de wo meka na krama so kanto kwa wode ne wedie energy enti nipa na wa beka no so oyo oba o so oye ba mu ene wono a enye o maame o meka enti Benedicta me bona baso wa kire wo dokese ya kire ne maame we se na no kura no de ka ne keke na onye kura ba bi o maame wo bia no maame akoma ato ne yam wasa ma abatan a ye mu bia ye gia hutum se ya abatan no wasan kura ma ye hu se ampa awo emfaso wo so na ma oba bi wo ho a wone ne maame nkasa
if it's your cinema eye benfo and who ase na Benedicta ekan so bo timi course of bo yes so maame ye benfo ti se nipa no ntimi ne maame enkasa san kofo no eya na yes so mbe dance asuba na dia twa mo maame ana aye nipa su se de nyame si bo nipa no e wo se de nyame si bo obi a obi maame bre ne ho ne nkola abre mu nyina ono agitun se me maame asomasi wani me ho agoro na so obenyini duru mpempenso bi no awonko goro bi anamontuo bi sunsumun nsem bi ati wo maame e de na firi ne ho na woyɛ sanso a emwa wo esansa abrabo we kasankasa kora na ye bo no abrabo maame nka ho no eya na nafom eya na nafom se wo bobra na wo maame nhyira nka wo ho wo maame ano enna wo ho a maame fo yen ema na yenyini ma wo mo da wo gida wo mo beka wo mo nsa gu wo mo bo wo mo koso tenetene ye ne ati sa wo se wo bebobra na sofo bi nkoma wa hye wo ana sa wo maame ade bi a wo ye ewu nti wa yu maame efra brabo ni mu a wa abra maame ne ti ase na wo hu ya wo boa wo mfa wo totoroto na enye yizi nsoso e ma wo se nipa enti eya na mesan hu ni se adwene ne nsoso ya na bi de enye bisa wo maame awo watetew de di nkan kora no wonyem wo wanyi wanwu de toso mienu wawo wankoto wantwene wa ono a na atetewa na wo ni nyina no wo bayifo no ana wo benyine ye na maame no onya abayiye no asofofo yi na ye de sa ansem ni ba asofofo yi bi wote ho ana wo ye nipa won sunti na nyame wa mo nipa mienu bi adwene baako odi obi adwene to ne tirim entafo mpo obi adwene nko ukọ baabi na nsema ebe ka akire wo no hwe ne ne wadwene nko a na wayi ato adwene baabi enti enye se wotia ase na maame tia ase ne yabo ne be yi akire na no nti wotwifa maame so ana na maame ya aka enye kora ubo bra kora wa hwe wo huna no na oba tan ne bi nso wo ho a ebo oba no ne maame ne ya aka fise ne maame no wonkyere wodo ma no nso oba tan ne bi wo ho mo nkyere wodo ema wo mo makra o enu nti na menkasa ye medi kan bibi se enipa nyame boye no nyame wasapleti ma ne mema enisuo ohun se be ma ekwa ohun ohun se wo be ekwa ohun na emom enu ma nyame di due wo be mu ebe ma wo ba ya ba tan no nya ma nyina ne nya bi enya ma nyina ne nya bi eya no krasa de wo kan obi a wo ne ba de wo de be ye ne ba no bontin so ni kura wonye sebe minnim obi kura ne ba twempana woni kunachi enye kura so oba be ware na wo twempana na enso enka maame de wo hunu kwan a wo be fa so a wo be sisi ama asomdwe aba na we die ba tan na timi frɛ ne ba ni kunu ne tena dem e ka chen se teta wo yere e bota mu si atena se twen be ma foforo be ba be fa na ko e kire wo tan ayo wo maame enti se ba tan enya sa ba tan su no e woni mu a ne mabere nanso o maame enya wo wodie emre bia asante amane yemu kura no akura ne panyin di asema wodi e dat se de kura esi wodi fo pa maame a chew di se de o maame si tibia no wo na anim kwan abefa so a wo betoto no ma e be ya asomdwe yo ma ye das pa nana na yedi ano ebesi enche mpesi mu se ekwan ben na oba tan wo ho a wo befa so a odo ebeba wo ne wo ba entem akwan hodo no eye bebre kwan hodo ni ye bebre se oba wo efrida impono oba tan bi efrida wo benyem wo ba e na awonkofa e hya ase e wo ne wo ba ne ntem enkolom da yafunu ma de ye bi omu entini yese wonyima ensu wonyima eni areho da obedi areho bi akra ne hye yafunu no nsu di areho osu anu wo osu enti awonkofa no e hya ase efri ebra oba atan wode eba betu ne yam ahunwa ho a wode beji anyinsen no ekwan obefa so a obeye ne ho wa abra wonyim saa akra no obi kura nyima na wo odome eba we die ye urade nyame akra we die owa metu ne dini we efisi wa mama fa ye ni nyina onyame nyansen mu no
wonye makola na ohu de ekobia na emom oni ade bia so no so betimi akanya na ho enti wo ye ba tan a ka wo mabra wo ho ma wo manya wadanfo tiaba na nso enta wo ba wo ka wo ba e bata wo ho o ma wo ba hunu se me banie wo ye madanfo wo ye menua empanyi kra se wo ma enyinyini a woni nua ho me tue se me ninua me ninua wo ma nyinyini penimfo oba na fie eho de keke me pia ya mfre me da krokro anya betin o ba na wotika ma na wo ba na me ne me ma ya adamfo ekobasa obi kura ni pie no obi kura se na dwene a onyi ntum na we de oba ntimi ne woni nkomo ehye wutirim se me ye ba tan me tete me ba me tia me ba enti bibia be pie firi wonu ma ba bia ye tia ye be pie firi wonu ma ba bia ye animka enkura no so duru mere bi o mo sa aboro nya ba bia na akura duru atimi tene won sa bo na de wo se wo ba wo SS abebo no o university a wo bebo no a onu ani ntimi nya nan nti wo sa wo ka wo ba e ba wo ho ketua bia wo bia wo da na di kire wo ba no me wo we kakra me wo nsuo bottle ketua ba ko ya me num bi te dia ka no kura ne to na timi ya ne dede a e ma me wo bia nko be ma me bi enti yankorokoro ye ma eduru ba bia betia no so na watia no eduru ba bia be kana so yima no wakana hye yem bibi na e ba kata wo ba na ho na fa ni wura dem na pekwan bi so fa na kasa kire yo nana ye da se na fa we twa to ma ye asofofo na omoma eye enkomhye trofo na sisi a nenam so ma obo okọ ne ne maame enkasa no sankofo na omo so eye saade na die futuo na ade be ma wo mo e won komhyefo na ye omo ma no atro na asofo idie biesie ena ga na asofo idie bia na abeye wo mo die pa na ga na asofo obeye wo mo oye bibia enye because obi di ahye ni tirimu se ne nsa wei pa die se be ye adwuma die enye wo yene nso wo ma obeye ne yira hwe ne ma onfa ne nsa nso nya adwuma nti wa wo hwe asofo no na wo so onfa ne nsa nya adwuma ne nyame nso mfrɛ no na wo te gan na wo mayi mu se obehwe ne yira hwe ne ma ne die na obeye enkom hye toro se de be ya nkrofo betu yebotom ne yama wo musika enti ye na ye kɔ wo mo ho no wo mo ne de ye ka bibia wo mo ntie o enti ye na yetu anamo ko ye na wose ye de adwene ko ye bibia na akosofo no ka kirewa e wose wo gitum na de be ye adwuma enu nti asofo ne de enya wo mo bible kura ka se ye ma ne munyini wo twabere ni dura obeyi ni die wo mo na tie wo tena TV so wo tena social media so a pinsie ensama asofo no kan obi kura ne be ka cho so mo mfiri nyame enso on betwa wo mo ayaba no enipa ye se etam ndi ampa ti wo se yen na ye fa ye ho adwene ne ye hunu kwan ye be fa so ye ne sa asofo atorofo no e betena wo mayi mu mama ho a sanka amehye me nkomto nyame nimme nyame woni wona bo ye nyina e die na wo sofo so betimi aya ma ho a me ntimi nyama me ho wo bo nyame dini yesu me bo nyame dini wo kan bible me so me kan bible enti e wo se yen na yetu anamo ko eni na asofo no de wo mo se yen adwuma na nso ye behwe yera hwe ma ne de toro ne de ombedi ni da bia ti ye na wo se hwe ho ye ye o se ne ye hwe ho ye nana we de ube ye be sorisi wo mo so mo na mo maame enkasa no de futuo na ade be ma wo mo mesre wo mo bebiri empanyin se samampo musu akodro woni kura wuwa na wabusua asa me kai se me bedi akonwa me ba mi wura na mankwa akodom ena ase me ma me di mu akotene na nsan bi kura no na wasa me ba mi wura anim me ma me sori ahomache se me frani mpo se enne me pese me kɔ nana ho ana me pese me ya de we na fama konwa die ho a ɔno na okugya me no obewie na me nwie enti maame die ede na obetimi aye ne wo wiase a obetimi ayi maame afiri me stress afo ni nyina ba bia akoma akoduru bia omoma akoma mrafom na yɛntwe maame no mata ye ho said ye be ya bra wo mo bre wo ye ho yanyinsem unim bibi eya na ye ka batete ene awo a hwe anyinse ye den
se oba obi wo wa wonyima wo se me de menyima me ho odin saa wonyima na ho odin a enya da kuru bi abesora wanum ye obasa basa aduane a woni ye kura na ne sent bon wanum so na woni nti awo na fom ti mesre minuanom se obi a wo maame afom wo wadaroma yemfa nche maame fo no na yenka wo mo emata ye na maame de o bobra na bi wo mu a se oyew se wonyew anya hwe wate asempa wode ne sunsum etawachi yeda sipa na ye di CD ensem na obeka twa to wa wo ho wo beda ho adi kakra na yo mediane na na afie ntwa na masahima na chiame ai me so meru anu esompa ti meru amo so ni me ho agorokora mediane yo yeda se ebusiafo se ne ye na ede afutuo ema ye no se wo no maame enkasa sisi akọ ne no maame enkokasa efise awo yade a eya ye panti so obia wo hɔ a wo ka wo maame eben ho se ne be ya wo maame hira no ebekɔ so edi wachi e wabrabom enne aha ne de dwumadie ni nyina ebesi ebesa ahia mo somfo amaboatema George na obetimi afemi amachina me ne me de ensem wi ebremo medamasi ebesa ahia